Sumpa na no be sum Nyansaman. Ma ebi kan asanteman. Eno na me Kwaku Dankwa. Ewie ye mo bibia kwa ba e de ba man chef kesiem ha Nyansapo kasafoni ne so enne e ya santema setena edikan wa fempimienu ne aduonu nsiem enne ena sabie ku yewura santehene amakwan ema na Junasamanhene ayeyi ne foforo ankonwadin a wode aba na Kwaku Dankwa Opamago kwode a otosomienu enkonwadin enne wanya no ne din nkasa shada kamu de ono ne Professor Ben Asante enkane no ye Ghana Gas CEO ono nenne nanom yewura amakwan nanom nyina kwaya mamre ne amane ye twemu nano ya wada mana se bibia kire Junasaman enne ene wo besi bibia kire ono ani wura kotokohene ono ane maame na Junasamanhene ma ene mprempene wanyina wa ha nanom nyina ayokofo sanse wono woye sabi yukuni santehene wofa no ti nanom ni ayokofo nyina beka ho ne abesire nsoye ye de ama na Junasamanhene enne wo ba na Kwaku Dankwa Opamago sa kwode otosomienu wonenne wobesi bibia kire ni wura santehene wo wi a wobeye Junasamanhene ye mamoniti a ade na So you go to Zinara. Who was on the Rapacope? As someone of gas, Ghana gas, no. But boy, Radu, Koswaha, Radu, the Swar, the woman, they don't watch my year. Didn't you know it? This is a boy gas, you're busy, Nara. Didn't you know that's a bit? What a song, Ura. When he obey, Semachana Trepa. Now, friend, you are not going to be so young as a one, which will do for some cassie. Otumfuo entam se ya hinia odene ma yeyi medini metie nasem meye siti yama abire nyina mu se medamachi ne kire no a Otumfuo ndi ma pa afro to so bi no Nyansamanhene acha me hene me ehene a obai ye bedini ni be somo no ye be kire no se ya kire no a Otumfuo ntam wano no aso kitikiti kracha ana ba Joseph man se ko nyina ben wada jam diatra okukuru suno da mna mu wasa kwasue wasa adue wasa abine wasa kuye wasa ye wasa ame wasa fie pam tuma ba bra mi o wasa na de ni o sine se tu asema ba na na bia bia wasa ba bofra ya bofra pa mansin wasa tu agui wasa tu de nsa ana aso de nan sekai ana ba ana etuo ene bo wi sei ne mo jagba ni baba sei ene sutra ma mo jamu wasa tu ya sa ku mo chachada ubo na ya me ya wasa tu na ma frequency ni ba mu
Isle Otumfuo tankese kantakese. Nana ni yabu akwadie. Ose kwa banana nani. Me nana ni ntolikra. Me wofa ni nana kwa anya fra. Nana kwa anya adimati atwa wofa asemi. Sumpa nana no besu Nyansamanhene. Ma edika asanteman. Eno na me Kwaku Dankwa kodia otosimi. Opamago kodia otosimi. Me betwaso. Otumfuo wadaroma. Nisai ni yare. Egiwe onana di unime. Se ofrene anopa. Ofrene ewia anacho. Esuom na mama meto Otumfuo tankese. nanom sabre afei na eye na Junasamanhene foforo waba enkane no ye former Ghana CEO
yewura nana Kwaku Dankwa Opamago kwade otoso mienu afei ne yewura sebi waji kotoko yini nsem nhire wie a wo ba ni mo abefra pakan ne edi na kwa yukufuom esanse na Junasamanhene wo yukuni Santanhene ne wo fa prekupe eni Junasamanhene wo frika chi ene odi mani nsem ampani diskatu pan ye di ntate Appiah kro bia ye free anwoma mpasa chi kotoko pimso setu ne wo fa eni na Junasamanhene fufura ne wo bai enkane na wo ye Ghana gas yi wo enai die sebi wanye na anum din eye nana Kwaku Dankwa Opamago kwade otoso mienu ti yewura nom afei na obefra pakan Nyansapo kasafoni ni so die yadam ase moniti a adehye Denti ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya